Hello, Busiafo. We ding the Mama J. And then we say a man we are singing Happy Mother's Day. We wish him all the best. A day we are never for be every Mother's Day. Ebunuebunu nkwan. Eni nyadoa abumua. So special. Abunuabunu no. Enipa bebre nim said yesi. Ebunuabunu. Nti pese na mafo no kire mo Abunuabunu said yesi yemi. Your first recipe you dey share ase Abunuabunu. Na said ye nyina ye nimu no. Abunuabunu ye nkwan bi a ema ahoden mampomuten. Se niema wo ma yedi nyina ye niema mani panya ahoden. Na sana obehye Abunuabunu na se no. Ubehia kontomire, ubehia enwa, ubehia wo prekese, ujene, tomatoes, ene konsosowa, makubunu, momone, emre, ene ensiumunam, adwene, ene koto. Na sana obehya ase no. Ubedi nka tunwa no. Ubetunwa no. Tutunwa ni wi ana watete nwa no nyina kama na odi enwa na gu silver na sekwansen mu na odi asida so odi nsu agu ho na odi konsosowa na maku aka ho na odi nkyene kakra agu nsu no se de be ya nwa na be ye den nti wuwie na wono konsosowa na maku ene wonwa no wi a ehuru kakra afi wabobon kontomire no watete na de kontomire no so gu maka ho nti wusone enwane nsuo no a wodi besi nchen enipa no bebre ye nkwan na abosa nwan ho nsuo no wo mo hwe agu so enwan ho nsuo no na ma unya ahoden ena ma wudi so a wote enwane pampan na hunu sa wudi nwan kwan nti wuwie a afi na wodi kwansen no besi ho wo hwe enwan nsuo na wo so ne ye no edi agu afi wayiyi enwan no edi agu ade fufuru na wodi nsuo agu ho na wahohoro ho nyina tete ho ni nyina to wi a nsuo na wodi gu nwa no ho no nhwie mu obesa sone e di asa ka nkwan no ho enwa no tete no so enye se bebia na wotete ye wo bebia bebi ho no ma ebutu ni tiri no so ho no ma ho ye tuntum ti obawa wa ho no nyina afiri ho ma wa ifita na ewa ni ayimi no bi so tintintin mi no bi tua ho ba ko ye frani ni kobi Nikobi no de ubeye afiri na tenten ba ko no tua ho no so no aba bi ahoma bi sa ho obete sa ahoma no so afiri de sa ho no ho afa wudu nsa fa mfimfin no ebia se bibi tare ho ana se bibi ho a beche se afiri ho to wia na odi ato enwo nsuo na wasoni ade be ye nkwan no wasoni enwo nsuo na si ho wie na wahohoro nwa no ho nwa no nsuo na wahohoro ho so obesoni edi aka ho odi nkan ahye enwa ahwie enwa nsuo no ho agus kwansen no wie ana wahohoro nwa no ho ene edi agum nti ebesa de enwa nsuo na ya hohoro ho asan aso ne ayede asan aka nkwan no ansana washa ase de enyema wo de be ye nkwan na ayede agum nti no ahohoro me prekese ho di meje na aka ho ahohoro tomatoes no so ho de agum momone so me de atum afena mede enam a mede be kan kwan no so ebetudwa edin kan de emane yi emane no ho hwene hwane emane no ho nyina ana mede fante potwe so e kan ho eno so me hwene hwane akire ni nyina kama ebi mu de tuma mu hwane e me de me ya me hwane so mu hwane ya na ama na ye kama ti me hwene hwane yi nkase wo mu ni nyina afiri asana miwie asan de ma adwene adwene le friend pitri nso so ututu ni ti no na yemre o bubu ma hwehwe mu se mo bi ana se bibi hihye mo yi ni nyina kama sana awo horo ho na odi ni nyina ayde aka ho esiso miwie na afi be koto no so ni koto no so be fa koto no amede betum kwan no so wo se bubu na pre no ne nsana wo de nante no
from the pa na nante from so wotiti ni nyina firi ho na afi nchen nso yibitua ho no ma yitimi wo enu so ni nyina wo so twitwa ifiri ho na afi wadane aba ne bo no nso ayi apa bital ho a wo se no so wo wa ifiri ho wo awia na do sekan ya wo ne bo no sekan na wo ne bo no na enkwan ni etonkwan ni man kwan ti mewurawura no akokoto no na ama ichi ni nyina so ayede etimi aba nkwan no na amana ye kam nti nkwan na hyase afi na mede menam no de na me kan si obunam na me yi hu ni nyina mu hu ne ye no afi na mede toto nkwan no na adwene no na bibia mede gum ena mo hwe no nti nam ne de mede ni nyina gum awie si obunam adwene ne nam kan manne ne fante potwe mede ni nyina kan momone ne me bibia mede gum awie nkwan ne siso no se de mo hwe no nti afi na emre na kan woni de nyamfa enka ho bise na matoto dada nti nkwan ne bebere asa na mbere ne di egum medi me nkruma so egum se de mu hu na ti bibia ko mo wi nam koto de an bibia de egum wi nti afi na me be yam me nkwan so ene me makuru ko bunu no nti me yam anu wi a ena mehwe egum no yam anu wi a na mabehwe egum ti se de wo ye nkrakra wo yam nyaado ani mukuru ni aduane nyama no mabehwe egum ti me de nkwan so anu ne ko bunu no aka bomu na mayam na mabehwe egum nkwan no me de nkai de enchine kakra no a nwan ho nti ta fe na me de enchine kakra esa be kan se de be ye ni nkwan ne befa na ede me magi kakra ka ho mesra mu nkwan de wo ya yenyusu especially Abunuabunu yenyusu spices onga na se magi de obetimi de kakra tu se de wa wo peno na wo befa no be se spices de yemfa spices nka Abunuabunu enti se de me di nka kan se mre ne de na matoto dada ewo ho nti bibia ko mu wie ya sana me di mre no so ye de e be ka ho fe no me yi mintos eni me je ne so e kwa yam nti nkwan no e ni diso ene ye no nti we ya me yi mintos ne wie na fe kontomire no me no aye no eno na me di begum so nkwan na to bo ase abene aye bibia awi ti afi na ma ya me kontomire na me di asi wo ba be hwe gu nkwan no na fe to no bo ase ne huru kakra na fe me je ne ntosi ame ya me no so abegum na fi nkwan na wie ya no ti wodi kontomire ne gum wie se na wodi ntosi awaya me ne bibia ne gum wie afi nkwan no esisu kakra enche buja so na fi watwe nti wie a ne je se Abunuabunu no aye no Abunuabunu nkwan ya de nwa koto emere adwene amane fante potwe ene nema bibire momone prekese ene nema bibire aye na wie ya na muhu amucho nkwan na ye wie no nti se wani je ho se opese wo ye bia fulo sa channel na chama wo bisuanfo na obia woni no opese wo boa no na wo chimi hu Abunuabunu nkwan ina masi Mother's Day. Ma omo Ghana ni wiase afa na nyina. We wish mu nyina happy Mother's Day.